Ya ɛna anɔpa mema biara good morning wɔ abrabɔ a yɛreba mu. Yɛba abɛsua adeɛ bi afa honhom asɛm ɛho. But sometimes na muhunu sɛ meka asɛm bi a memfa bi ho asɛm ɛmma m'abrabɔ mu ɛnka. Nea mema fam ɛne nea mahunu ɛne nea menim sɛ ɛbɛtumi ato nipa na mede yɛmfa nto ho kyerɛ nipa desani biara. Onua branteɛ maa me papa ɛnka akwantufoɔ na ɛta atoyɛ. Ɔyɛ akwantuo mu a sometimes no yɛwɔ akoma a yɛde boa nipa. Ba nipa a wɔboa no so wonni nipa no ɔno so ne tim adwene. Mede masɛm ɛyɛ mfa nto ho akyerɛ mo. Ɔnam makonta so no meba aburukyire. Maa me papa mebaeɛ no ɛnam sɛ ɛnam bi so ne meba aburukyire nti no meyɛ m'adwene sɛ mɛboa fie. Enti itare a na mewɔ nyina mabrabɔ a mebɔ ɛwɔ mea mabrabɔ no me vision sɛ meyɛ agyapadeɛ daakye me mma ɔne sɛ fie na mefiri mu no megya adepa wɔ fie hɔ. Mpanyinfoɔ foro ebu bebi sɛ nea ɔpɛ adeɛ akɔkɔtɔkɔ no saa nka yɛnyɛ naboro. Maame yɛka ɛyɛ nɔkorɛ paa. Me nua abrante a wɔ akwantuo ntima meyɛ video we de to biafo. Wobɛtumi aka sɛ wo maame sɛnea wo ne ne teɛ ɛnyɛ wo. Nipa de aboa wo ɛde waba aburukyire ɔntimi nyɛ wo yɛfoɔ. Woba de wawo no ɛntimi nyɛ wo yɛfoɔ. Mede me sɛ simbo sɛ hwɛ saa nkurɔfoɔ no yie. Ɛsene nea ɔwɔ abɔntene. Na aboa bi bɛka wo no ne ɛfiri wo ntoma mu. Sɛ wo fie ni amfa wasɛm ankɔ abɔntene a abɔntenso ni ɛnim nea ɛkɔ so wɔ fie. Munti asɛ na meka to ye. Wo ne wo fie ni te fie. Wasɛm wane na wo ne ye no ɔwɔ fie hɔ do ɔwɔ abɔntene ɛnim. Enti sɛ wo fie ni na ankɔ ka nkyerɛ ne sɛ kwaku akɔ toilet wɔ ne ho a nea ɔwɔ abɔntene sɛ wokɔ toilet wɔ ho. Maame me nua abrante a wo akwantuo mu. Bia nneɛma wo ya meka ne bia kɔ so wɔ abrabɔ mu ba wonnim. Hwɛ mea me nua a ɔnane so ma me ba kurunga no. Meka nsɛm akyerɛ wa nso ɔsoro no gyina Pentecost asɔre de kita Bible a ɔbɔ mpae. Nti me nsusu bɔne mma no. Ne misuro nea ɔbɔ mpae ɛsene nea ɔkita kom bosom ɔdɔ ɔkom. Ne ɔkita bosom a ɔkom no. Ɔbɛmu wa hunu sɛ ɔde de nyɛ. Muti asɛ na meka kyɛ wo yo no. De ɔkita bosom a ɔkom no. Ɔbɛmu wa hunu sɛ ɔne de ɔkita bosom a ɔkom tini sɛ ɔyɛ de bonyani. Ba ne ɔmo a ɔmo kura Bible na ɛdi ewu ɛwɔ asase wei so. Ni okura Bible or ye fasting or bompaye no or no di boni akese because of the akata no so se wadwene emma no so na odi wawu. Me nua abrante a wa kwantuom akwantufo ne me ye sa video ya ma ye ho ye ne yasem o mobo pa e wo sa no ma ne ho ko hwa bi betuma tena kwantuom 30 years 40 years na odwo akoma obre owa ahode na ostrage nso no obewie no wuhia na babi obeda kora ho ode ne ma no. Maame memma wo mu o memma ma wo mu amini se me strage aya japade de ama omo no ummisa se wonwuru de otindi shoe factory nuoma akose mikobi car wash nuoma bandstand nuoma canopy ahoro cars ya media akoro maame mi amemma o one me maame de awo me manya bi amana nsɛm nuoma o oni tima me ye video wo se mumma mu ani nda ho na wanhwɛ ni yi a ebetima to na ode na mabɔntene ha betima ka se o maame betima sɛ wabrabo ha betima ka se wawo ya frumba betima sɛ wabrabo wonua aboa de wababu che bi kan se nya begye adi wasase so da sɛ ne ya ba werɛ pa ko de afa mani so ne de due kura ntima one nnora na ma me wura ho no ma tra be best nyina me chichira me force say nka medti me ho afiri no
na sesɛ ne ɔmo yere ɔmo putam na nsɛm bitia burukyira na me ba panyin o a ɔba physical afrem sɛ ɔba yiteriga di antia ɔba bɛsɛ me mabrabo ɔne me nua a ɔwɔ kuro nga meka sɛ ne kunu na nso man ne baayɛ me sister me kasa na wo bɛ 5 years ni ɔne na yɛ wine sɛ ɔmo nyame de a ɔmo ba physical me hu ade ne yɛɛyɛ no me ba de bisa sɛ ne ɔwɔ hefa asena beka sɛ oditoro me soro mo ma yani na bo so dia me ma fam nti no ne me ka sɛ uwa kwantuo ma ntena hɔ kwa wo yɛ brɛ pa anopa sɔreɛ anadwo awia wakɔyɛ adwuma hwɛ adwuma dene wo be gina adwuma wo nam nso wo be wie kra ne stroke obɛkye wo na wo be wie ne asena kɔyɛ anti milk ya watɔ na wo bɔ anu no de si wo ne milk no bɛba da ahwie agu ne wa hono dɔko na wie na wo bɛba ne milk ne tontoro ani si wo wakɔtɔ dɔko no ne wa bɔ milk anu asi wo sɛ me behwie agu ma nom wo bɛba na aboa hwie milk na agu na dɔko no ayɛ kwa ana wasi kyerɛ na kɔndew nso ntimi ni dɔko no kwa bɛne mabu mu no ti me soro mo bi yɛ wakɔnto ma yɛ ni na wo mo me yɛ ntena se kwa ko me hwɛ no ma bebre akɔso wo nipa bebre abrabom nipa na nhunu no first ama nne abɛyɛ late wo na abrabom na no mi kokro me hwɛ mpanyimfo binum na me hwɛ nipa wo ne ɔmo yɛ adwuma na ne ɔmo abrabɔ pa na me wura ho ti asema me ka sɛ ti sɛ ni ne mabusua yɛ apemi si ya me kam ti sɛ ni ka mabusua yɛ apemi me soro mo yɛ na wo na all the same kura na me ka no enye bete mam me soro mo ma yɛ hwɛ yɛ ma ya wo mo yie ɔne yɛ maame nom ɔne yɛ nuane ma yɛ ne ɔmo nam no yɛn hwɛ ɔmo yie nsene ɔmo wa abɔntene no na ɔmo yɛ dangerous pa me me gina ɔka so me suro sɛ na me ka no ne ama fam ɛne ne ama hu ntima me ka kyerɛ no sɛ tu hofo wo nnoma bi ho na wo ya wa brabo besi wo yie anya abɔntene sofo de oni mi bia ni me sɛ abrabo a mebɔ me yɛ nipa a bɛka sɛ bi nye lezia kɔ me wɔ adwene bi sɛ abɔntene sofo kora me boɔ mo ne nye nipa ketewa na nka me ya me fie ma sɛ me bua fie na agyagapade o da akyi machi no nso ɔmo no me kyekyera na ɔmo sanim me a me ma wo be wopa asoa ma having god ɔne me nsani mabrabo a mebɔ ɔne babi a me hyehyehye ya sa sɛ na me ka no nye toro na me ka kyerɛ nti mo ma woni ndawo why kwantufo ye problem ɛwɔ ya busua mu ntena se kwa mabra wo bre ne emeye kwa mawo pe baabi na gina wana monso ye na kwantu bre wo mpa ti wo wie na kyire wo nkokora boma mesi wo yi a enye papa mawo awurade nhyira wo so betie mene na watu anamo se da akye wo bra wo bre na wo beba so mfa so amawo medina de benada sante na me nhyira wo follow me on YouTube